ma wiase sudifo a oyebo sam the antichrist aba wo wiase ma ye ne he abekasa se me how no no so ne braso obe na adwuma asori bebre ho a eye sa antichrist ne dia me nim ba bi a elbenard no ko hia ne nyankopon but every wise man obi o nyansa ne bia behu se MPP NDC no abedi echirefo president to me NDC enchena abedi echirewu enchena president ewu enye wo mu so na ka se one president NDC president owu ya atamus wo mo na ekum no Abusia aka akra bi se ye ba beto aba e wo oman Ghana mu enu nti abato bre no empopon so no ben so na monafo no ani abre adifo no so ani abre pa enkomhye na na egusu edi ahi na nke nim se enkomhye no bebi akwa akodu aka akra na ato aba ne de aka enkomhye no asi nanso abusia se ensi ye Prophet El Bernard edi enkomhye bi edi ka abo abontin ana wo kire se nyame adam bi edi a kire na mo ne hu se nipa obedi oman so tumi se president no oye nipa wabakɔpɛn na ɔsan ababiem nti ɔkaasa no obviously bia ehu sɛ ne na mampeni dada John Dramani Mahama no ho asɛm na wɔka na papa ɛka sɛ nipa no wahu ne sɛ wabakɔ no wasan abapɛn no ne ɔsan de ka ho a ɛyɛ ehu ɛne sɛ nipa bi obedi president so ɛwɔ Ghana no na bedi akyire ebetumi afim eti sɛ yɛyi ne sɛ abato ɛyɛ MPP ɛne NDC na egyina wɔn so eti sɛ NDC ni ɛfa de ana sɛ na bedi akyire ɛyɛ maame a wɔbɔ yɛ mampeni dada akyire sɛ running mate no ɔno ɛna ebetumi afim sɛ kɔba ne sɛ bawomia so ɛna bɛkɔ akɔfa de a na kyerɛ sɛ ɔno nso napo a ɔyɛ ne running mate no ɛna ebetumi afim ɛba ne sɛ ɛkɔ akɔ kakra mi akɔkɔto aba na enkomhye sei ɛba bɛto abɔnten no asɛmbisa ne sɛ ɛkɔyɛ sei a ɛyɛ a na enye hu ɛmfa matemamufoɔ no ɛne amanyofoɔ no nyinaa ana ɛkɔba ne sade a na ɛwɔ sɛ ekipi nyame nipa na yɛne ne bɔ enkommɔ ne yɛgye na de nkyɛn ebisa ne sɛ enkomhye ɛyɛ na asɔfoɔ baako tumi bɛka sɛ yɛ nkɔmhyɛ afei no asamba bɛka bi sɛ ɛyɛ nkɔmhyɛ ɛyɛ mfuturo ɛna asɔfoɔ no ɛtugu yɛ ni anaasɛ ɛyɛ nyame ɛna ne wɔn mo ɛkasa ɛno nti ka me ho na me ma Prophet Dr. Abednego Akwaba abra yɛne no ɛba bɛtwehwɛ mpapa yo ɛma Akwaba Erwade nyankopon ade nyina so tofo japa yɛ da wase wado mo janiti amen yo maame papa bi wo se mo asɛm ni sɛ na ɛyɛ da asɛm okay papa yɛ asɛm no ɛyɛ tia yo ni nyina ne abato ho anomo anasa abato ho aboabo na Ghana yeguso ayekwa akɔto aba no na abato duru sese ya ɛyɛ na amanyofo ne ni abre asɔfo no so ya na moni abre yie pa mo de enkomhya hodo na egu fom ebi ye papa ɛyɛ na ebi yehu yie pa ne abeto montin so akwakɔ yehu ama ye ne hu hia sɛ yebedi hu komo ɛne Prophet El Bernard ne enkomhya bi a waba bɛhya wo kyerɛ sɛ nipa na woba bedi president no ne oyɛ na bedi akyire sɛ ne vice no so onya konwa na ne obɛyɛ ne vice no obetimi afim ɛno ɛna akwakɔ ehu ɔbɛka asan komhye no wa ma obi adi afei akyire wasan aba sɛ yɛ mampeni dada John Dramani Mahama ɔno na ɛba bedi akonwa no enti yebisa sɛ so ɛkɔba ne sɛ mampeni ebitimi bedi akonwa no na sɛ ne vice a yɛyɛ maame etimi kokofim a ɛyɛ nyame na ne pɛyi kasa anaasɛ ya na ɛyɛ mfuturo na asɔfo no mo tugu yɛ ni abra yɛ kwakɔto abam na ba ne sempo ankomhye no ɛyɛ na enye hu ana yo osusu de nyankopon Erwade nyankopon ye da wase obisa sɛ nkomhye bebre yanso yate ene ehu ene enim ma wiase sudifo a oyebo sam the antichrist aba wo wiase ma ye hu ne he abekasa sɛ me how no no so ne braso obe na adwuma asori bebre ho a eye sa antichrist ne dia. When we talk of antichrist, anything, any spirit, any power that opposes Jesus Christ. Onyame na born. Okay. No wo assassin. Only we call something sin. Okay. The spirit of sin, the man of sin. Ono so wo a software for engineers, presidents, or ono so wo ne dom. Okay. Won so wo bu won man. Won mra so onyankopon ma kwan se won be ye adwuma ene onyankopon ka kire nse ede de akire no san krofo ni na beba enti onyame oyawe na we de menim ba bia El Bernard no ko hia na nyankopon but every wise man obi o nyansa de bia be hu se MPP
NDC. NDC no abedi for president to me. NDC. And China abedi and China president and you woman so na ka say one president NDC president o we ya atamus woman na ekum no woman na be kan woman na kan enti no enya nwa say John Dramani obedi so a ne vice be party nhyehyɛ say a party nhyehyɛ ne say omo kan di ni be film wom kan di ni anaso obi atumi wuwom. No kwade nansi a IPAC meeting about so ma me kedon kokra kokan wase a wo kire se o challenge e man pinda da John Dramani Mahama omra bote no meche ni ku e man pinda da entina me ka say obi oyo nyansa every wise man will know that these two parties has a problem in their party. Enti we no say so for bi ba bonte no be kan enye nkom hye normal. Okay. Adi esi ana obi enim obi onyansa ni bi ehun say NDC o MPP o papa bi enim ana enhyehyɛ ewo party no mu say enche we be so nye president or vice president ana onye minister wo MPP mu a minister wo NDC mu ana one party no wotumi kumwom obi oye wise man bi enim say the two parties wotumi kumkum wom ana wo gusu kumkum won ho dia we enye news say obi so anaso obi hu say nkom se bi ana onyankopon ni time was ade hu nyankopon ni time wa batu ya ba batu only time was say we bewu mo na mo kokoye mo ade ono de so do bi apema no papa ni boni ni apeni fa uwe wo bebu hu akonta. Okay, enti ya na asofo no mo ano mo hye dat tenase e de wo madwene sisi ehu trend na ekọ. Amen. Na nka me de mesre obi amekere ni nyame se Ghana di for 99 aka 1 na 1 won ye a obeyo di for ento di for me ba onka so nyame we na ka kire me mra o ka kire no jira football park no boots ebi ana okojonso eno nyame be shi ana kasa ebi ana wodidi ebi ana odidi no nka so ta me didi no ene nyame ne bai eno nyame ne se ni se no nyame ne se wo frɛ ne se Mose oko no na mo sreso anameboa eno ko shi ai nto no hia ne nyame no wo sreso yo nya ne shira ne nyame no eno o kire nyame ko eno wo toro to nto obi am kire ne nyame ena ma tension ne na social media asofo no be say won mesum ono a untumi hu Yesu won mesum ono sofo na we are seeing in Ghana won mesum ono sofo na untumi hu Yesu na hifa no won beturo say obi mesum sofo anse na won hu Yesu papa say bi asofo no ka ne sa won ka ne boni o say ono na ye no kra kwan no ne say ye be fa no so ne akọ agya ne nchen enti se ne Paul ka say mo hwe bi nsua Kristo eti bia na o ka kire say ye nhwe ne nsua ne na oye nam ne so ana say ye hu na o de ye be kọ kwan tene ne so akọ kopie agya ne won time na Yesu ka kire so o meyi nanim no fa nanim nto so say nipa nim na da so nto no me gina mu ma ono Kristo asase so. Okay. Na asofo nyina amesum ono a untumi nko Kristo ana de no so no oso obi nko agya ne nchen jeso onam hena so agya ne so obi nko agya jeso onam oba ne so unti no oba no ye Kristo no inti hena so ne fa ko agya ne ho Kristo na de no bi so abase jeso ye fa ono so ansa na ya ko Kristo is it the same is it the truth is it the gospel. What you say? Okay. Obi nkwejan ho. This on me Yesu Christo so. And Jesus is the mediator between God and man. No man comes to the Father but by me. Also say obi amefa woso amesumwa. Unko Yesu ho. Is it the word of God? And yes, we ye Christo na musini was asinte na okanesa. One ye the Christo na musi. Mbacho tie watchro say. Okay. Osofo bia no o be ka semina eni Bible mu a we so oburu papa na ni sufre. Papa. Because it is written the word of God in you be free in fabi nka ho. Esa se mo asofo na mo so mo asofo difo no yi na se wonka na president we be president we debate is it the word of God?
Obi say watchro say no man comes to the Father but by me. Obi nkweja ni nche this on me Yesu Kristo so. Answer beko eja ni nche this on Yesu Kristo so. No nipa bi so aba say mo amma ni nchen a unko Yesu ho. Jese mo nyina mo besu mo no. Answer na wako Yesu. Unsu mu na o se hwi ni ho. Onyame ni ho. Na wo bejire mo ma Yesu. Time men na wo churo say Yesu kai say obi mejire mo ma no wasase so. Na mo mra ono ho ansa na mo ba ono Yesu. Bible be mu. Utie ni wakwa so kakra utie. Osofo aka chiro say wa churo say obi nkwaja ne ho. This one na me Yesu so. Na obi so ba say mo pese ko Yesu ho a be fa ono so. Anonisia onyame asem papa sachro ne se ye gini di a ye be ye senchene akese a echan odumpo die enti ebi a ye gini pa ya gini di no ne waba no onu betima ye senchene akese echan ne Yesu be ye enti se ye fa ni pa no so se fa ye nko ejane nchen enti se ye boy so ko hinadi mu ejane din eja bandi mu ko mu nim nyame asem mu nim hwe Ose munko wiasa fa na nyina munko bo abode munka sempa ni kira abode bia ni obegie di no obegie dedi asemu na di no obegie Yesu Kristo nedi obegie di no ogi dedi ogi Yesu Kristo nedi okay won mo le su we ja no ba no nkonkrudi mu eja no ba no nkonkrudi eno ni Yesu Kristo miensa ne nyina aka bom baako eja no ba ne nkonkru ne din ni Yesu Kristo okay enti yebo bi Yesu a yebo nipa ne su ko Yesu mu okay efe de no be fa nipa so anse na wasa ko hobi yebo nipa yebo bi Yesu a me ma wo bo nkrofo su yebo na su eja no ba no nkonkru din mu eye Yesu din mu enti yebo we su de she Yesu mu okay and the you have entered, you have taken, you have put on Christ. And yet then they say, Yam fa obi mejra ho. Ne yambo suru no no dim. Yam fa ma sanipano. And sana sanipano the work of Yesu. What kind of doctrine? False doctrine. Also being kweja ne ho. This on am meso. On am hinasu. Jesus. Jesus is the mediator between God and man. On no yente mujra for it's a medium. And to go onyankopon ho a umfa Yesu so ti ye kwa Peter mum bone suwe eja no ba no nkonku dim that's Jesus Christ and ti ya ka sema che nipa na a confess afa Kristo se ne kraje mkwa pe ye bone su ekwa eja no ba no nkonku dim nti ye de nipa ne hye Yesu Kristo nsa ye de ne hye Yesu mu abra nipa no bone su and to bo nipa ni say me fa Yesu Kristo say me kraje nkwa an no confess o de wan no pemuka na do kuma agi atum say Yesu Kristo Yakupon ba you go to paradise and ye bo wesu na ye wi ye do console ye bo wesu eja no ba no kokudim ye do say Yesu nsa nti wa be ye Yesu Kristo dia onyo busum dia biom afa de na akofa nipa so into bi obabeka se bia wo free oni potita katori bia kasondo ribia iki desem na mogusu kai say wo je say wo aba wo nchen wo do wo nipa yemmo nipa so facha wo dim it's devils obun samosem it's not the gospel, it's a false doctrine. Okay what churo say ne what churo ye yibitum ye mfa bi nka ho Monko yeseferi yankobo akoka sempa nchira abodi biara ni obegie dinde no obegie de monko ka sempa nchira abodi biara de sempa onyankopon na ba no asem Yesu Kristo wasem de koka chere nkofo okay so no na onyankopon de na mawiase na wo gidi say Yesu Kristo onyankopon ba wo anse na obefa Kristo so kraje nkwa no wo fa Kristo so kraje nkwa enti obepem aka obema onsaso wabodi wapem aka ni edu ase Kristo nsa ni akobo wesu obo yebo wesu se Yesu Kristo nsa eko Yakupon wom until the rest of God you pass through until spiritual no wabeye Yesu Kristo dia
And yet, Fanny, you don't come obi, no nipa be the work of Yesu. Neogusu can onukra Yesu nimnana. Sa semino kase Jesu one for them Yesu nimuno. He don't have the spirit of Christ. Christ, the Son of God, the Son of Man. Jesus Christ, the Son of the living God. Don't know him. Okay. He has nothing of the Holy Ghost. And the spirit of the power of the air. That is that kind of the headless man. Okay. The man of sin. Okay. So just or no, the name, but Danny Christo was assassin. To one far or no be a messon and son or no do work of Yesu. Aye. Until be a beshan coma, ome proof yame. One said, now no open woman yaminisha kentemo, or the other catasuno kutu kenteno. Sana Muslim also do one more soon by no. Idea I saw there, Oko, Mecca. Now ko kisiobo. Now to Utra dine Husia because Christo also dine. Wobunum, dino, Obunu Nesemo. Mecca, Kaba dino. Obunu, and they said dining. Entino Ukohua, Uko Kisiobu, Ayobuna too. And this Uye Obuna tua, Obunu Nejila as the image of Allah. If you don't know Allah, that black stone is the image of Allah. And a young behu, and you say, Allah na SSR Obuna, Woko Kisinum, the oracle, the point of contact of Allah. Also, Obunu, Aya evil spirit, or but to say good. Na moja edwenu di nipa moja. It's not Jesus Christ in the Kaaba. And this sana Christopher bebraba. Wo munyame no awoka no asem. O kentemu. O dade besuo no kotono. Sana ebinum nyame no wo duemu, obumu, nsuemu ni ade. But ye nyame Christo no, Christ in you is the hope of glory. And the kingdom of God, you know, young Christo no otiemo. Okay. And your friend obedient komobi. And say nipa de yakoma Christo. What we call name Christo. And Christ don't know him. And the prophet baby omo babo kanin ayatro. MPP obie to me. Wo say one man ekum wo. And na ponu so no ye ma spirit na be kire. Okay. Power to know no say. By say wokokum napo. And na yen yesere rade no wasane napo ne krawo. And by this time napo is dead. And na dead ni wie no. Nia ne kra ne pe and na wan ye bad ne body in ya hoden. Senior eba be senior prophet El Bernard e kan ye. Yen se say that was MPP wogusuku wo ho. Ebi ne santi be dey to ya wan ko wokokum obsado ya ato afa omo so. Nti senior and na John Kuma nso wo kumu no. Okay. And na wo gusu kum wo ho. Yen se say wo party no. And na NDC nso se vice president dey wo president be wo because I know so yen se say e wo busu no. Okay. And the NDC busu no, MPP busu no yeti bia wo kum nipa. Nti se sofo bi ba bonten na so be ka say nyame ada ne bibia di a che ne say eye owu eno enye nkom hye. Na adwene no wo bo kire ye keke. News. And someone ekosu Ghana ha minim say no na Awurade beka wo be hyen kom be hyen kom minim say no meka ni mini won sem bebiri ho menkai because ye ma me kwan say menkai. Okay. And the way no meka nyina is the spirit of the power of the air. O me chiro na me ku okai no didi oda ho ohui no nyame no nkire na fe ye hwe se eyampa so obo ade ne kasa yo obo ade ene wo abode abode. Yes. And the abode to make us one shall make us obody. Okay. You will obody and you abode. So it is written, the gods that did not create the heaven and earth shall perish. Everybody means uncle the gods that did not create the heaven and earth shall perish from under the earth. What be fears as is one side no we are saying ya dey na. Atru debia come say debia come say debia come say. Atru. Obi amfa enye news eyade e wo ho. And so for na hwe hu say we wo ho no hu say e ba beto abente na me nkoka na me fan hye nko. And na etibiara after the election, before election, after the election, no MPP ni bewu. NDC ni bewu eyade e da. Papa, obo wasom ne tofana ne krakra. Awurade Nyankopon ye da wase. Atro na doso. Enu nti na asofo no, wo se we asofo. Enso no kware a me peti wo ho no. Enya na mete.
What I say? Okay. Until me pacho obisasa. Me engage so for biara. But against the false spirits, ahonhomoni omninam, yenti no Yankopon ban by so obesay obonsam njuma. Enti mo hu se obonsam wa adwuma bi a oye. Okay. And no so obonsam by so obede obewia wekum na wasay. Me pacho o yare, onye sefe no yare o. This is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God. Uba omechiro yare or how musobra adibia hintabia uba so hu ne ekosubia, the Lord will let you know. Amen. Abusia Prophet Dr. Abednego ene ne na ahwehwe enkomo no papa kra de ne watch ne say nkomhye na ase adoso obi anso kasa wasi nyame say Bible no nso me hu say ye wo enyame wi so ewo ho enu ti say sa wo ye sofo na aba bonti abehye nkomo a kire nyame kro no no kasa no bebi agugina ne na wo ye ono kasa na fi ahwe hu say eyampa so so nyankopon ena eno kasa na abusia ma ye ho comment ewo video yi ase wa wie ne sa na fe wa mi subscribe button no so e de ma na de bell no aka ho sa no upload bi aba woni first person na wonsa everything aka all the social media handles no so ye wo ho e ho so ya kai so be like na wa share e de amami papa bi enemy makra. Prophet Dr. Abednego has once again demonstrated the power of God following divine guidance. He established the world first spiritual hospital, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Now, God has directed him to create the Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, powered by Castoplanto technology. This unique institution will reveal spiritual realities and help you understand the unseen battles affecting your life. Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital is here to uncover and address all spiritual obstacles. Please call us 0208 599 576.